bibidura ekwa anim yie yehwehwemu customizing highly efficacious medications and yet the Emma wo fi say what 21st clinic no yegidi say enyoma Emma ye yare wa asase su nyina enemre mu no dodo na no efri yenu ne di mu enti se duro foforo ekofa yenu akwa ewo sendo no ehotie esono mfidie a yede yehwehwemu ana sono mfidie a yede sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso tube fa number ye dash screen sui na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Techiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfoni a wuhu nyina no every 21st clinic frɛ ye number mienu egu screen so na yen show ya so ya eben wo se eye akomayare esichire yare Ghana de semamba yamamu ya obeti bi NSA yewura abansuma ne baben wono ene tenene wo Ghana mrase badwafie wonya sini people se wono da so agina ba bi ogina e wo LGBTQ ene ne plus ho ensensem ho eno achi no uwura wono mu a ekra nema edi free amahodo so ba wo my Ghana mu gutafo ka ho wo mo de atodwa se adama o aban won san hwensen mu biu esanse wokraba anhweye wo madwuma ene wodi ba begu no anase wo twa so a ogu wo mo adwuma ewi a yenwei yebesan so wura ensem fofrom ne no ye wura mu no sesei dom bi kɔ won mo kɔ manhia hemfie na otumfo betwa hene nso na edi wo manim eye hefoa na de entira eno nso ye de brew ni nyina ye nananom ahemfo nsensem no ebia afa ye to aso no e ma remfi se yakuafo empenimfo se wonu monkoso wa na wo mo adwuma na saa 24 hour economy ni na ebi busa se saa na akuafo nso beda anadwo ana we ni nuanom ye ka ho na wiabrei ye nsentwerofo anya adaje de akoto samufo anim yeru asante ebo Benedict no watete kuku anso ne kuku yi na ewie ya Grace nom wonu mo shira systematic press woni papa toast won mo MCR ha wototo niema ni nyina akuabo atwa sempetia ene dom no nso ekutam edi ameje so eye japia apam dada afi yenye bre ensem no yentutu ne sere ne abasam fama na emom famizo boso bra kasei eba ene 5G energy drink no na mo si ateka ne beka wa 21st clinic e wona so oko na wo mutumi yenhwehwemu mapa na yesanso ma wadura ebetu yade na se afi yenye bre na ensem no yentutu ne sere ne abasa emfama wo mede wo kɔ bono mantam mu suma ahenkuru na maduru na ho ena yewura abansuma ne baben togbega wakɔkasaye ewo nananom da makomako enso na awotwe dwumadie afahya ase ena papa edi na no gisem ekwa akoto dwabra dwumadie ni bana wie na wobeche se ebi keka na wo mo keka nso asabidie wotenchan eka no ya na wonhye da nka ntene ni sede asem no ese na no ankasa LGBTQ+ ne ne keka aka ho gay lesbian na obi so obeware dua obi so won de denchem no wope obi so ono apa ono aho ebi pe electricity na wo waya ne honom ne ho ade no wo munyintum na obi anya de ope empenifo so wo mo hyemra na no abedi adanse ese yamamre emfo aso yeso ma ewo mu nso enya de agigitum entinya de ayebesom na papa ya kan se mi so onde da so gina baabi ogina se enya de awote ase ne ate ase okina se mra se badwafo nyina beti ase a wono de enya de obegina ma LGBTQ. They are fighting and killing each other because of that. And they are struggling to support it in their country. They know that it is not right. They know that it has nothing to do with human rights. Because we are not talking about gender, we are talking about sexuality. And it's binary. You are either man or woman. That is what God created. And God knew why He did not leave Adam alone and created Eve. In America, I'm sure you've heard the differences between President Biden
and former President Trump. Former President Trump is against the LGBT, Q++, but Biden and his people are for it. Every day they are struggling in the US. Some states have passed laws prohibiting it. Others have accepted it. We in Ghana say capital no. I am the Speaker of the Parliament of Ghana. We represent the people of Ghana. We don't represent Americans or British. We don't dictate to them as to what to do. They cannot dictate to us as to what we should do. Ghana Trene, Wamrasa Badjafie, Yura Aban Sumani Babin, number 3, and I say, watch Richard, say much as a Urabu Chilisi, Sia, Sesebio, Yamawa Dodo, Imura Hono, Woman Tiasie, and Tidian Tina had a cassette, Yempene, and Ma, the Orfa Bema, the Orfa Ba, and my fa Womo, Ma and Yejuma, and Oba Bayasem, Oko America Memoir, a mine penning for no. Ibijine mama ebinso ntiase nanso wono munyina eka ho ene no afa yanto aso na yenwura sa import ene hwan no nsam a ewie ya abana ye nhyehyɛ na yewura Katie Hammond wode ekwakoda mra se badwafo a se wo mo nso twetwene wo sere ene abasa se wo wia name na ɛhɔ no wono mu a ekrakra niema ne biba ebi eye Ghana Traders Association for no gutafo wono makasa na mpanimfo ne se adaworo mawo sa ban kase wo twamu paa dia ene na adwuma ebeguo no edoso enti wo ka kire se ma wonye ntumu ne enye ntumu kina enti wo kasa ne nyono gutanko na ekasa fa bagefo wo mo ka ho Food and Beverages Association of Ghana wo mo ne fa bage no afi gutafo na echi wo mo wo give it wo mo nso ka ho Ghana free forwarders wo mo nyina se sa import duties na se Sia and Penny for Pesse, yet near my yakra, Eddie Framan on Eba, to say a more a sichre, no dos, metre indomie, and asradia hoduono, yam fata bonontosono, guta for Sebio, ya de tosa and ye, and when Penny I won the tria woman or Yera Joseph for Bain and a Kasai. On about 3 occasions, already, if you are horse and information, say, if you are almost more restricted import on some of these things, then we make approach. Now, you know, mattress and now, or mattress, you move, say, and never we and almost restricted because your capacity to grow it here, your 1 or 2 factories, but yeah, importer, yeah, at that time, in Nambia, Saudi or Muye, or Manfium to be answer movie, which is very unfortunate because the whole thing now, or I empty. So they are there. Matthias, I don't know the other 2 January, very empty. Yeah, or no, dear, yeah, you took away, you Kobe, you say, one more morning, woman cruise, adding value to their raw materials and Omutu Pompa. Anything can, before you first people, you better say, you're more about the best way to self-sufficient. So they are saying, Saudi way will be a work on a hebiano, will be a tune say, see, now your boy homo, then you're to self-sufficient. And yes, no correct. I dear 1 year that I feel person, you know, what they sabi a whole plan, how they plan the 2 or not, what is the shade you are by. Let's say, a I say, what's a diaper? You mean a fat diaper, near factory back, ever Ghana. Now, the whole part is factory back on who bet me a supply. That person would any pack, crab that person, which mean Kayo, oh my Ghana. If one room so no eso, anything, many people back on the factory back on, yeah, capacity in your work. So far, no, volumes to do a send will produce, and a volumes to do a send a import. It's a quite person, I won't say, okay, they see a volume say, and one day, or me produce you. By 5 years time, you are restricting import no factories in the crab about the cover now ama import no so reduce. That's the year so be a year so what far sir ye timelines no my what far he said what they you know what far timelines no my roadmap no ebia my now what they as a say now what person all the restricting import no the kind bad that's a we need the way because what time no and
no credit eba ani kwan ya wo be fa so a wo di be so seed no eno na wo be wisa no we say amagana fo na ti asese mo ayen na sa di we de ye wa afodi a ye betimi di ayen nye just be wo ba ya wo se mo Francis ye person asitire na mo de ba mo ti so na ye wo asitire wa ha abro so ye hwe kurom ba bi a ye hu ba bi asitire no na ye akoto ne hin oh enti ekwan be na asitire no de enti a ewo wa dream se asitire be du fie num na bi a asitire ni de nanka ye wo bi kura enti asitire ni say this is the road map, this is our ya plantation, this is our ye benya raw material no by 5 years there na madam ma what import no so there na say local factory no so nya half of this say sadia man mai na wujira wujira ho out of know what you are doing. Any a woti ye Dr. Joseph for ben na che say out of the blue ni che say wujina blue no mu a sabio no ye de center de fita kra e pai kama pa nenso bra wo mo kosa kasasie ni nkomodie no wono ma wonsa homa no ho bie ni ho a ye bo wo mo amane no ane se wo mo de wo mo adwene wo nsusuye e kwakoye adwuma afa ye nto aso na ye nkonsem foforo mu e sesie uwura goso ne na afa wono a wo hempopro wo ho na kwase bosompro otoso mienu wona yotumfo betwa hene na asode wasi asemu a eboboba na efe bono afam ha enena nenamu ebi kura ase jama sante hene wone doma eye bono hene wo mo nka nom ne ye ho ade eye na beba na se ye beto nsafre na no ahemfo a wesi wei ba mema nom ne ye ho ade a na na kasa enyefe na ye ka otumfo se etu wotebra ne kra ngoma so a wono na wiase nyina ye nim se ye ka asundwe pa de a wone asundwe abua no enti dodo na e pa asundwe wo mo pre na mpre a wono ne gya ho na ode kokofa na gya etime adwo enti asem we de matimamufo nso so kura ntwetwe e ma nkwankwere se homatente ete kokobini na mom enye homatia ende bimpa na ete na ete papa nso a ene na wodi dom nanim aduanafo no na wo makọ dom ahene ho ne nakọ akọkasa pa se adwobremra na baabia nkomo ne nam no wo mo nsan ye boy hom pem se wo hwemfuni na eda so na wo hwe wo benkum ho a go so man hene na da benkum a wote akonwa a aya akokọ sa ade mu no na kwasi bosompra ya wotoso mienu je kire wo bla na wo ye ndem na nsia na mse asanteman hon sansemu ni hon sansemu na ase ekofa abufu ababa ye ndem nanso yeguso aduanafo a ye wa asanteman mu no umawu bompata na tepa na goso yan sa ni pe nyina pa si tua na mo na ye ni enu akokasa en mo do eba oni sentiment sebi esi de mu ati no yamani ni nko mama bi atwam ye na nanom ye so we ni kokon we ko twa we ti we ko twa ise ni nyina atwam ko na ye mfa ntokwa emu man na ye twitwu mfa mu man na de ni de ne kasapa na edi bu man na anu ya amante se awreko nti e bo mani na nusuo kora gotru nkume nyina mo che nka se metiye me ya so eno ne ye de yemfa biase yemfa nko ba bia nu ahwe hwese brokum mahene hwese se obi kro no kra wo ye doctor kora wu na me abetwani na me ya dai nti ye bia ko ne kwa he ti me sra me nua do na mahene se ma ye nyina yentu bia nu ye nyina ye mom ne entrase we bia no sabi utumfo de we ya we utumfo nyina ba bi obi a wo bia no e wo te ai beturi go so a samsuma koye go so utumfo tra ko duru tumase a my mas boy ma ko sum miura o jam ko ana me ba samsuma be di me basta wa ha so nti adisra dia na me de me sra me nua no minim se mo de mo afa mo tie pa na ayi nyina yemfa bibia to fo kanka yempe dana yihia ayi nyina yemmene Zona hafo na santi manyina ho ayinya sunvi nti mfanchi chiri ikulu nana akwase bosompra otoso mienu ye go so man hene wono ani otumfo betwa hene na wate se wode na no ato doma man hene ne nsemo a wobo so woni otumfo ntem ne se we de ye madwo bremra se bio se okurum
na abɛyɛ wo boss a enye duru sɛ wokɔ nananom anim a na wakɔbrɛ wo ho ase na tumi a ɛsɛ yɛde ma na wo nso wo de ɛkɔsoro no na agya wo de ama na ayɛ fɛ esan sɛ enso wo de ne die ma no no wo no nso de ne die ma wo yɛto akaseɛ no so a mede wo kɔ Kwabere East ɛhɔ na ma me Francisca Otijesi wɔyɛ mmarahyɛ badwani no wɔno ara nso na yɛsoafo abɛdi akyire a ɛba wɔ man yi mu ɛma ne mmɛma mmɔfra ne wɔn ho bambɔ ne ho yiedie wɔda no na mamia bɔ SDA asafo na baso pa ne nhyehyɛ papa wɔn de agu akwan mu boa ma nipa setena ma henhan na enu akyi nso kora ɛba adesua pa ne apɔmuden pa etimi atodwa wei no na SDA foɔ wɔn edi wɔn da ɛno ɛna maame kɔkasa wɔ dwumadie n'ase ɛwɔ afa hɔ na wɔde saa nsɛmi ɛto dwa n'ani so aso ɛnepa Adventist asafo no wɔn ma ya ma sukuu ɛne ayasabea nom ɛna afei nipa asetena mu ɛho yiedie ne bambɔ etimi akɔ anim. And we say Christmas. Every Christmas, and then you have a also it's near best. So, market one new problem. Passing now, what is for it's your best house for no many especially no one will jump with mama caregivers and I said, well, we are kind of nice. We are open to Obama. Indiaba, campus, and which we have to be a sugar. How would you monitor our front? Because this is how it's here. I think you're the best now. So, when you come last week, I did Children's Day. Now, you are Kenyan, I was Serbia, I was Serbia, one money actually. My own farm, one man, so say, and come into me now. Your parents, and say, when you come up, son of Dennis, then I got you now. School of our one, or be entertained, or be now, when I and that's free education about Francisca Otijesi wono ene mmarahyɛ badwani edema Kwabere East na wɔyɛ soafo abɛde akyire a wɔhwɛ mma mmɛma mmɔfra wɔn bambɔ ne yiedie ho nsɛn so broni se gender ministry na ewie ya na wɔsɔfo retired wɔ sɛ mensa sɔfo nso ɛbɔ aba so no wɔkyɛ sɛ bi ɛso aboa bi abɛdɔ nsade apraku no wɔde esua no na yɛbɔ aba so de a ɛna ne wontimi nkanya ɛdafoɔ na wɔn mpotem hɔ wɔn ne dom bo a yɛde hyehyɛ pa egu akwan mu a Antoine SDA ene etimi apemaduru ba bi aduri ye wo mi wan to ha che ye dio sus na e papa ena e be school first e wo ha wo no teacher wo di kan e wo ha no san be ye sofo e wo ha ti na che se wo ba ha no be ware me ma me ye wo wo na afore no Antoine a place yeah womo efa asare no senior they have been very strict womo are very strict on everything that they do tete hono nanka bibuti se vegetarianism ene eshishampo boa ewo wo hono the health principles no e bia no mo de papa
ɛno nti mpɛmpɛ ɛno aboa ama nipa ɛwɔ ha no wɔn nyini kyɛre mpanimfo a yɛbɔ gyina sɛ wɔn hyɛ asɔre no ase wɔ ha no wɔn nyinaa no wɔn nyini kyerɛ yie bɛsi nnɛ wɔn ma ne wɔn nananom bi wɔ hɔ a still no they are still growing and supporting the church. Asɔre no principles ne asɔre no yɛn gyina so ɛde yɛ memeda akwanfoɔ asafo no sɛ woba ha ɛna wohu sɛ ampara memeda akwanfoɔ ɛfoɔ ɛwɔ nti they are doing well young people also are ever picking up they are also doing very well. Wɔsɔfo retired Peter wɔsɛe mensa ɛna wɔne yɛn ɛkasa yi afei yɛntoa so na yɛnkɔ nsɛm foforom na mmom yɛkɔ no sɛ omizo no si wo nkyɛn a tia no na nom bi na fa ho taste no fa kaseɛ no saa Ketchers Marketing Agency na akɔfa aba wei no amango wom saa na yɛwɔ deɛ yɛaka nnuaba no nyinaa frɛfrɛ no sɛ mixed fruit ɛboa nipadua no paa wone di wonom a ɛnyɛ de etwa nsono no bia ɛbɛsan so ama ayɛ te sɛ de wɔdidi ame ntia no wahyɛ no nso ahoɔdenni anom ne 5G energy drink na akɔde ɛda ho no nom bi na sɛ gie wo mu no yɛ nketewa bi a ayɛ akɛseɛ na ayɛ dodo no watumi de ayɛ adwuma yi ni hɔ ɛdeɛ te sɛ deɛ sompa egu so a wɔde ɛhwɛ no 0246 270 221 ahoma na no bomba bia wo bia provision store for monyi bi ntontɔn ɛwɔ pharmacy kura agye bi na wo nso tɔn na ɛyɛ duro ɛno ɛna ɛboa yɛn a yɛde nsɛm no ɛma wo ma memfa nwura ayasabia na ayasabia no nso memfa nkɔ wɔdo saa na memfa nkɔ operation theater baabia mede wo wura mɔkyere hɔ na mɔkyere workers association of Ghana yɛfrɛ wɔn mo wagefoɔ wɔn na ahyɛ ase yɛwo so adɔm akɔkɔɔ sɛ nyame ampata wɔn de wɔn nneɛma nyinaa bɛgu hɔ ne gloves wɔde bɛto hɔ awie a ne wɔde hyɛ ne hwene nose mask wɔbɛsan deɛ no ato hɔ awie nso mpo a sɛ yɛnkɔ pepa funu hɔ anaasɛ yɛnware ne nsra no na yɛmfa no ntompa so wɔn mo nyɔ nti sɛ bio wɔde hyɛ bi nya firi mu a ɛna ne wɔado adeɛ ɛna ɛkɔ fie sɛ wɔde bɛkɔ akɔhyɛ odi freezer no soro hɔ ana obɛbam wade a no wabam de nti a wo mo ka nyinaa ne sɛ enema binom nkoye ye wo sɛ mpanimfo nkasa bere wo mo aso mu dadaada nanso sɛ wo mo ampusi won ho a kama yɛ sɛ de ɛkɔso bia no mpanimfo nte sɛ dogo bi no abɛ ɛne nti panimpa a won da wo mo ano okɔ konfanocha ya asabia hɔ nso kura na ye ka adwuma n'achi a wɔsan yɛ kyekyerefoɔ ɛwɔ kwame nkromasua pɔnnom ya wo kyerɛ wo mo enuro nom ne ade professor wɔsɛe Poku Sampene ene ne sompa kase edi nkomo na wɔkyerɛ die nti a wɔn pɛ sɛ wɔde wɔn nade egu fam sana tembie tie say fair wages asema wo kai aminka asemba funcho much attendance and as a project is now more than ye say ka enema risk omodi omo pa ya because said will be a wo no pa ni apart from say we feel no ni ya dey start say no it be a HIV AIDS it be a TB it be a hepatitis your proof ni be o no ma onya for no fault of yes one year and so I say a good cry idea you are friend for man it no more cancer and you fault sana sabi the destiny it na kotu nothing to say the destiny na kotu a say so tinipa na omo hwe they put their lives at front line omo ye say what we will be ano ogu obran so ogu la bia covid and dia finish as yaba and covid is who still ano virus no and you can imagine say to do more risk omo life ya to say risk na omo no so omo ye oh e be omo na which so ayi your friend say hospital no no my idea no treat for kakra bi na abai ti omo kakra bi na abai ti omo na den tin show me ntiase kwa me ntiase tin show me ni pa kakra yemfa ya no si so me bi sisi a ni si so me na mocho anse ne be be dwuma ma be hwe ba be that ni yi moja ni sa ni me ngira platform atija ko so obu kra tade obi duro dwuma na tade a wɔhyɛ no a onyanse sa no yɛ yɛ fɛnsi yɛ sɛ masi ko fabra afɛs na kɔmpanochi yɛ kora no yɛ ne ayɛ time ɛna yɛ tɔ kaa sɛ bodies no ɛde fa wɔn de twɛ twɛ nam yi afɛ kɔmpɔ bɔd kɔsaa de baase hɔ no ɛnyɛ fɛ ɛmɛ nipa ɛnim wɔn ticket sɛ obi a wɔwɔ no so yɛde ɛna yɛ tɔ kaa sana kɛse no mu ana twi wɔn de ba na bodies na ahwie fam tɛ nipa baako na wɔtwi aba sɛ wosɔ na ɔsan sisɛ Professor wɔsɛe Poku Sampene
konfano chaya asabia ɛhɔ no wodi ne dwuma na ɛno akyi nso no wokɔ kwame nkonomasua pɔn no mu a wɔsan so ɛkyekye ne wɔ hɔ a wɔkyerɛ deɛ afi yɛnto akaseɛ no so na mmom yɛkɔ nyinaa no mekɔ so aka wo sɛ 3 eco capsules no ɛkoko aduru a ɛtimi nipadua no ɛmfa ho ne mogya ko ɛwɔ mu ɛyɛ mu adwuma paa yɛ ne yie ɛyɛ sisiade aduro ɛyɛ ntim aduro ɛno akorɔ na wonom yɛ wo sisi ne firi hɔ no sɛ wayɛ mmerɛ a wobɛsan so ayɛ den bio enti meka sɛ ɛyɛ mmarima aduro paa koko gu nipa anim ase woyɛ mu ankɔbɔ mu a sɛ bio na akwakɔ yɛ deɛ ni kwan sɛ ɛyɛ ɛwɔ badwam na wɔ kwan wɔ menem mese sɛ mpanimfoɔ no ma speech na hu sɛ wɔn mo bɔ wɔ a koko ntira enti 3 eco capsules ɛna bɛboa baabi ɛtɔ nuro bi ahyeta 0546 107 107 afi ma memfa wɔn to aso ɛ sesei wɔsona manyokuo no obia wofa baabi a nyina ensu kwan so afu kwan so ɛne baabi a yasabia kora yɛkɔkɔgya yarehwɛ no onkɔ no wɔn de di nkɔmɔ sesei a wɔn yi alhaji dr mahmoud bebe baomian hwan ɛna ɛba bekura wɔn nso ne sisi na waso ne sisi ama wɔn makɔsɛ running mate ebinom kyerɛkyerɛ na ano kora ebi bɔ so sɛ jama yewura sɛ ekyɛ mensa bonsu pɛn wɔ pɛ sɛ wɔyɛ running mate nti de bia baabi alhaji betu asi bia no wɔn nso atiem ma obeyi ano sɛ na adwen ne so na yewura wɔn ne da national petroleum authority ano yewura mustafa hamid nso de nano atum na bɔtumi de ɛtɔ so adonu nsia ɛneda ɛne wɔ bi esoro kyɛ sɛ running mate bɛba na waba abɛtetoa no ɛde aboa ma ɔso no atumi adi nkunim na wakɔ akɔbreki 8 ne deɛ a nipa na ɛwom no dɔɔso nanso wɔde n'ani ɛtoto fam na wɔde ne hwene nso hwiehwie mu no dr matthew poku prɛmpɛ na po wɔno sɛ bɔ adwuma paa na n'adwuma ɔyɛ bi anso efi ne nkekɛɛ ne ho nti sɛ ɛba sɛ papa no bɛyɛ running mate anka ɛbɛboa na wɔbɔ wɔsan bɔ yɛwura wɔsɛ adutwum nso ɛdeɛ ɛka ho ɛkyerɛkyerɛ sɛ papa no nso wohwɛ nwoma sua baabi a wɔpagyade adura ɛdi adanse pefee sɛ yɛkasa wɔn mo ntetoa no ɛmfa ɛnta alhaji dr mahmoud bebe baomiakyi a sɛ ɛtie biara ɛbɛboa ama nisuade hunu a yɛabɔ nkɔntena ahwɛ no ɛtumi aba mu. I know the candidate won't ask my opinion, but if he was to ask my opinion that all the names that have been thrown into the public place, what name I think would give us political value and political capital, I would say Matthew Opoku Prempeh. First of all, he's a political colossus in our tradition. He's been a participant in our political tradition for ages. Okay, so he knows the party, he knows the philosophies and principles of our party. That's number one. Number two is that ever since he's held political office, he's accomplished. I mean, when I was in cabinet with him, and for the 4 years that we were in cabinet, the Ministry of Education, was the ministry that tabled and passed the most reforming laws in the entire 4 years. I think that, well, I don't want to give a number, but he passed a high number of bills, laws, all in a bid to reform the education sector. People say that he's arrogant. I guess people have said that about me as well. You see, in our country, there is a fine line between arrogance and confidence. Oftentimes, people who are confident, you remember even the president suffered that tag for a very long time. You see, so people who are very confident, who speak their minds, who are assertive, can easily cross the line from assertiveness into arrogance and thereby be tagged as arrogant. So that for me is not a worry at all. There are many people who are tagged as arrogant in politics. Number two, I think that we should select somebody from the Ashanti region. Alhaji Mustafa Hamid, ya oye MPA bosso, wano akure ya kwa Flagstaff House wa ebiso hwan wo dware hwan wo didi hwan wo da. Enti wa bie sa asem we su no, obekom na ye nkomo a ebia ino Rebecca ene ne kunu na dankwa Akufo-Addo ene wo ma eka bi eba mu no wo mo tena pono kurukuru wa ho wo mo diye ene papa ya ba bete ho nenso sade etie bia no ye ni da so a ededem ya so nso de da fom a ye wa atwenyem ye besi bia enya de de beka me ye tiefo me do wura bono na me de ahafo aka ho na afie bono East Mantan no ba bia wo bia eye Sompa 90.7 anache se ye nkransa ne na afa bono East na wutie edifi se eye Sompa 98.9 esunyaye bono ahenkuro eno efa hafu nyina afie Sompa 93.1 Kumasi Santimantemu etretra mo bie nya na afie Sompa TV yeto ediama social media handles no YouTube wo Sompa TV onsabe kan yen saa na okọ Sompa se ye 90.7 93.1 98.9 ho anso a
ubenya ne ye kenyina ye deda ho edegya na babia medu wura no medu wura pani a won na ye obabono ahafo na afi bono east manta ne nyina wo regional technical coordinator edma Ghana Ace Commission yewura Ahmed Ibrahim Bimbila na ekasai na agya Bimbila asema odi tudwa nyina ne sesesei ye ka HIV aremfo no a foforo new brand new a enkanso monokura wo mon saka no eye ahanwotwe aduanan enan na so wo mu bu nkompo no wofa emfempinu ene aduonu mienu no edeba nipadom a wo munya adage ebeji wo mu nuro di obeye test na yehunu se ebi wono so nti yede ne to aduro so nom ne ho ade no wondodo se tie nie wo mu bobo ya mewieye na yensantrofo kura ye wo mu a ensam ne yefa ede ma yetiefu ahunu no ka denke dane sa akode ye so ha sa ha ba konso 1k na ne nyina mu no adawroma de wakasa ene yewura Bimbila what it would just say from Bono region the HIV prevalence currently is 2.27 for the past 3 years Bono region yana decline of HIV prevalence the whole Ghana 16 administrative regions but this year last year 2022 Eastern region they have taken the lead small because Eastern region is 2.29 and then Bono region we are 2.27 just some small 0.2 difference so we are not far from getting to the top again so we are urging everybody to come together because it is not about the Ghanaians, it is not about Ghana Ace Commission, it is about our own life. We have to be responsible for our own life so that together we can eliminate HIV in our system. If you look at the 2022 as a region, Bono region, we recorded a total of 844 new HIV infections from January to December. That is not a small number. Over COVID, how many cases of COVID did we record as a country when we locked down? But for a region, one region, Bono region, to record 844 persons new HIV infection. So it's alarming. So this is a young couple, and then we can do a lot of education, create awareness, sensitize people, let people adopt the preventive measures so that it will help us. We have new preventive measures apart from our old A, B, C, D, E. The new preventive measures are we have realized that people do prevention without knowing their HIV status. And why? The first point of prevention is testing. You have to test to know your HIV status. Because for hospital, doctor will not just give you medication until you are diagnosed of a particular condition, then you are put on medication. So how come for us, when it comes to HIV, you can test it by a person using condom? I mean, it will not help us. You need to test first to know your HIV status. If you are negative, then you take the prevention measure using condom or total abstinence. Enia otiye eye penia wono ena Ghana Ace Commission bono ahafone bono East Mantan no woda no na ate se wode ehon kuntabu na ehon amanebo eba no yewura Ahmed Bimbila afi yanto aso na yensanso ko ensem foforo mu na ehode babia mediwura no 24-hour economy ya mampeni dada John Dramani Mahama de na no kobo so a ewie Alhaji Mahmoud Baumia Ghana mampeni abedi echire be kire se nde kwa ye ne dada eba restaurant a wo mu enu aduane a Tasty Kitchen mo e ma ade chenwe wonu me wo fufuo se wo mo wa ma ade achen na ewie nso kura wo hwe wonu me ye tin nyina wo mo ye ma ade chen mo ba mo ni nom ene emu bank kura wonu mo ye adwuma saa na security de wonanka esanse wo mo etiberia MTTD for sabribia wo mo bo adwuma ye ni 24-hour economy ben bio na papa bi nso akasa ni den Steven Yakubu was a 24-hour economy na ye kano Dr. Clement Park say busa satomra se badwanika se sabio ensem na mpanimfo e kano SILLY ebrofo na no emudu odi kwatwi pe ahwampanimfo bebo na emu no ana wo ka say Steven Yakubu ka say 24-hour economy no wombekwa fo manager
no wɔn nso akɔdɔ anaasɛ sɛ nɛteɛ ɛba saa deɛ ne ɛbɛ sɛ efie o wɔne Sompa nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmɔ. Ya mase na NDC for buy. No buy no I you know more say 24-hour economy nature say farmers na e wa ha no. E just over farming na 24 hours. I'm say na say boy apa is for farmers there. E be na 24 hours farming be na aha no ko waria I say o bombadia pe na twi be ti na wo de atwa wo ye ka na yanso so de ye pe emabesi na wakɔkɔtɔ ayi wabɛfie ɛwɔ sɛ wo ne wo yere ne wo mma ɛtena mu di nkɔmmɔ na agya woda wo yere na yɛasan aka sɛ sɔre kɔ afuo na san akɔtɔ bio ɛnti kyɛ sɛ ade nti na ɛwɔ sɛ ɛbata ɛnti na meka sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo tie yere no mfiri nsɛm anaa na sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo ne yɛne yɛyere no da anaa na 24-hour farming deɛ ɛno no yɛnti bi da na economy na ɔmo ka 24 sɛ ɛyi kuro a ɛwɔ mu koraa no nurses for yɛ 24 hours factories Ghana ɔmo yɛ 24 hours yɛ 24 hours na yɛnti sɛ farmers no so bɛwɔ akɔdɔ 24 hours ɛnti no sɛ ɔmo de saa ɛba apa itadeɛ a na ɛwɔ sɛ mema farmers no ɛfu sɛ nkɔfo almost person more dada yana for no because need to nkɔnkɔdɔ na me befi na me nsan nkɔnkɔdɔ bio anadwo no na kyerɛ sɛ me yere ne me ma no mɛyɛ I am the foreign never cancer. Almost 24 hours. Already a baha. Almost person will come at your phone so who say at your phone or two. A mom will say, oh, Kuano sono, over 24 hours. And I mean, I'm saying, go for it. On person better dying and for because I know a very difficult set over I know what is can be free after the final Pia Recana and Ajuna Yakoya Juma Abreaba. What say Anajus, yes, and for your family. I said 24 hours never family. And also, you know, and not just open all that Diana and Kofo ever fail in the man out there. So that was the question I put because Omoba no one become system, one become a EBS, almost a family, and now on the 24 hours. And then we post to start and say, almost a propaganda, what I said, you know, I am you know, hey. We obiara ntie no onhwe bi kase yebo ena edebra yura Stephen Yakubu ena echese 24-hour economy wo mo de bade a ena na chese wakwa akodo abrewia anajo yesesa akodo wo konkodo mra no sebio na obi firi ba bia na wo ba be fa ayire eno ya asem a wo ka na eno no na ebinom nso kase ye Ghana ne amanyo sem sia na wo mo di drone ebeba na wo mo kase de behwe amanfo ayire no mo ho bra wo mo dwade enso ewie san na de moja ni nuro nyina ena beba in the 24-hour economy say kuafo de won hu gim de a ene na sabi anhwa na ebesi fie enye fe wo de yempe 5G energy drink ni bi nom na yentwa ye ho tiawa bra ye dan ye ho aba ya je ye dwadifo wo mo nkrato ewi a ne aka no ye de beso so. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo na asia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311
0311 0540 311311. There's a 21st clinic. One way sciatica expert. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase, Sompa 90.7 Enkransa, Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting ubiem 0598559802 ediye waso yeta 1 media bronya bosone ni le to so aduonu ba ko ni beboja trada na de amode dum ye no ye de ama ekuna na message ni se Sika na yentuma so a wobetimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo ene yanwan so a yebeje mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de de mo amu nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi TV Emma Akitiapa. Yama yetiefo ni ahwefo nyina so akwaba. Wo hweyen ana wutie ewo Sompa 90.7 a enkransa na etiri no ebutuo na atoama ne bunu istimanta ne nyina ebia na Sompa 93.1 Kumasa sentimental mu na eto ede amane wo bibia bono ne na hafo no Sompa 98.9 sunyaye na yebutu a yeto ede mane afi yemu akwaba no yensan so ntoa ensem no so mede ko ogwai mamu hwa kuku amabobo ano pe na mede owura no papa toast mo ho na wosaberima na ekase woni ogwa manhene wosaberima kwasi atotoso mienu wo kasa ewo anesefo ne adokotafo ntete na wo mudi wo muda de toso eduoso enum emfinhia no na papa anogisem no wode tudwa chese sabio nyamsompa sede wo moka no ene se obi hwe yinsia ne nyanka ene ntede Sompa chade epese yewie no ewotwero no mudada na mom wo ka ne prenye premfa se nurse ni doctor ni a wo ne ahofama chemanka ho na humobro eni umu no sabio uja ye kura na akobo box na enkamfa so papa bi ewo so wo de sansemi tudwa emensa ntwerofo so etase bi nursing profession onto the hairdressing ashura na akati na ko se enyi nyame no subi wo ma nyi ntuma ye nurse enyi abotar nyame sro ehumobar nyi ntuma ye nurse patient bi wo ho a dem wa shadara o fifiere ban orbajejo akadama na wa akadam ada na ro ye ni mpori obaka ma wo so abo ne ordinary baby na se nya botara obe na consult room ho na atweresi enti nyinara obe depend there on one as necessary how what happen where the training apart from training and nyamisu no the woman now dey ejuma you can be the best professor in the whole world musubane ya you do ejuma wo dey biara until despite the training woman ya hwe nya huye
The best gift you can give anybody is the human face. That is the most important gift you can give to anybody. It's Yerko words. Yerko Fie Akasrebia. Roma Hiana, Yershake, Yerque, Omonka, and you saw a return. At times, simple. And you back as a Bolivian, no WhatsApp. And any mfonia na etwagwe eyo sabare ma kwesi ata wotodo abien eno yo gwa man hene no na ewie ye no ma me Marigold Hassan enso mfimfini mantemo wane so afo eno nso edi bitu aso no wo kire de apomuden hwehwemufo no yo edi boa Ghana ema apomuden papa etodwa. Indeed, nurses and midwives play an invaluable role in the healthcare delivery system in the country as they care for patients and save lives. Your desire to save lives is a divine call, granted that you are a few among all professionals entrusted with nurturing human life right from conception to the grave. The theme, 75 years of quality health training, repositioning to achieve universal health care, is timely and appropriate because Cape Coast Nursing and Midwifery Training College has over the years produced and continues to produce nurses who are competing at both local and international levels in the healthcare delivery systems. There is no gainsaying the fact that this institution is one of the best. It is therefore important for management together with students and all stakeholders to work together to maintain this enviable standard. It takes a lot of effort to gain admission to this nursing training college because admission is based on merit. Therefore, those of you who are here are very lucky to be enrolled, and you should also count your blessings and work hard to achieve your aim of being here. Mame Justina Marigold Hassan wono ene ye Central Regional Minister na ate se wo kire ennepa apomuden hwehwemufui wo mode boa wo man Ghana ewo yapomuden ho nsemu na ewie no anso ho principal wotua tuapon na no eye mame Fate Jimama eka ne din ho wono nso chese aba no nya de obetimi bia se beye na eba apomuden papa ebetimi atodwa na kade ahodo eka ho na ebeboa ma wo mudwumadie no ebetimi akopipo na asembi ama ho no wonfa emra se de beye na apomuden papa Ghana ye hwehwa ye betimi apa ye sirem na ye hunu. Most of them are experienced financial resources. All the logistics in which members are using their training Wabapa Jimama Fate Kono no one air principal Edema Cape Coast Nursing and Midwifery Training College no and ate na no jesem afei da so agina apomuden ho nsenam na enese wonu mu wie nyina fa kese na bepa adwuma e 21st clinic sanse eho ene ye sciatica experts no minnim yade etew so ya wo tena se ya ma edu akwanse do abra 21st wa no aduru stroke akoho ebia na typhoid ehwa na wo so ko malaria no enemu yade de wotenete enti ba bia 21st wo bia na wa ben ho na dawroma wakwa akwaje apomuden pa no 0540311311 21st ahoma ya won kana do market ho Kumasi ehwa overseas ho a timber market ene na ben afa radio so we yen pe afi tachiman no Jane Bank dandadanum ene ye wosunwa akwan so enkransa Victory Presby Bank no hwe eni mo pe ehona abakwa akoto Dr. Amos Oba Pasara ne apamfo na
wonom ebedom ahwe oye ama wo ho atɔwɔ yɛda so agina pomodem mu de mede wura kofodua ɛno ɛyɛ poema ntammu na ɛhɔ no prison na mede wura ɛhɔ na mpanimfoɔ akɔ sra aprisanfoɔ na ɛno nso no wonom nkasaye ASP Ezekiel Klote ɛde atodwa ɛkyɛse no kwasɛm ni oba kofodua prisons a wo mu huna mane papa wo mapaki ni pate sɛ di na ne nyina echi no wo mapomuden so aye bibie wo ho empo prison dan no nkasa koraa no wo nhyɛ dante apɔ Kulat kofodua say no sisi aye kase ye no ma no etwemu ahensia more than 600 na che say abro so kura bebre ntesa na ma omu ndem omu ho akire omu edi kan ya na ha omu challenge pa ye omu edidi prisoner bia sika akoma abo sika aban de base enfanhwe omu ne 1 cedi 80 pesos no obi didi wo ma no pa ewia eni enwumre ha nto wa hwe eduane no a 1 cedi 80 pesos nti ya na yesra do for say omonta embesra yen wa aban ye boni homodi na ya ha sei no say problem akupai wo pa congestion yes cells no mu no cell e bi o say prisoners 20 na dem no bon say prisoner be nipa be 50 no mu dem tie mo show and ye ka say so sha say topeni en ho akire yen roof ni bi o leke pa ha so topena esoso nti aba ne sa na say o mu gina ho sa bon pa ya say so ne beti no betumi ada nti ade ba kon ha ye pa ye be srado for say eya omumeboa yen Church of Christ mpanyimfo wo adoya omode aba abeyeye ekase nyankopon hira wo bebre enti adoye no Church of Christ o site for na ekokoye na ewieye no na ASP Ezekiel Klote echese no kwasem ni wohwe kofodua prisons ni inmates eguo amane de wo mu hu bi pa na nsu ni nyina no wo mo da Church of Christ asafonase se wo ba beye sa adoye no na eno no wo mo ma wo mpaboa wo mo ma wo ntama afi ensu a wo mbe no ye nsupa de won tuom wo mo de ni nyina bi eka ho akisufo yi bible no etre say yensra yi nuanum a momo efiase ene tibia etisei obi wo ho a se bi obodim enye ne pe ene ma wode ba ha enti no se ne etibiara na eye yasudi se akisufo se yetubi yesade we ye ba ha anopai se yedi eniaba bi ti se gari eburo esichire ene paano ebre ye nuanum a se bi omo wo sa ahodwere mu se ne be ya wo so ombehu na daachi bi se nyame yo madom no bu free ha na wo makai se ampa yakopon bi ewo beebi enu ti ena bisa na pai yetu anamo a yede eba ha nti na ebota nyina se yeba besra yina no man se bi omugu afiase a obokufodua ha Church of Christ kufoda old estate ene dey say dubedi esi eni so a yepese ye afi ene fia ede enimu nyina Deacon Emmanuel Church of Christ for Deacon ena ate se na wo kire de esi wo mo ni sunti a ema wo no manhwe ba bia se wo no mede na de fie ena okoye wo mo agye no yeda so agina mamerenum na mo ye ko ensem foforo so asemi beda adwa Ghana fo bi si wo mo pekenkan ansa enti ko Sompa ye social media handles wo sompaonline.com honso a obenya nsem ni nyina na eno no Ghana ena ede afutu ematimamufo bia se ye mato so de enye ye de enchene ne via akadidi kan ni nyina enti se enyom na ye ode na abiribia pese ye mie volume hweye ebia na wo ne vidi kan bi ene wani je ho pa hweye ye ni veggies mom enye veggie ba ko ne bi na sa veggies ne vegetable ene wo no mo chese ebite se tomatoes nom enyado antrowai ene ne ka ho nkruma Ghana ye de no ye mo ye ni kɔ ho a ebeboa ye mpa yi ama pomodempa a ye hwehwe no ye nsa atumi aka na owura yere Esther Kwache ene de tuja ene sense o ya wie ni si na ye fa ye du ti ya fa ye ni adidie mu de ye ka se ti ye beti nnuani bi ti se ye ka high school by ma eno quantity na koso ni edi vegetables ni fruits more na afenso chemicals ni ema bebre ye betiti so ene nchine ni esichire bebre ni ye betiti na afenso ye beta aye habit ye be exercise science share say exercise 30 minutes every day it's me why na afenso ni say it's na wa train ya answer o mo
once or twice a year ni akoye check up ya check your blood pressure ya check your blood glucose ni ya some baseline labs sabe ya say ya rebi shasi ya ebe hu ni aso a ntẹ eno so no say ya ka say ya rebi wo so shemuna Doctor Owuraire Esther Sewa Eje Kwache Pantaya Asabia eho ene odi ne dwuma pa na ate se odi afutu ema Ghana foi na ewie no honorable Kofi Japan won na boabo adom na no ema sa health screening no course so a adokotafo fifi wo mu hu se san veggies no ye ntanni na no nso de yiri ye hudi a ebeboa ma ye pomoden pa enye ne won to mu vinegar nom na mom eno eya atosode enye v mixer systematic no ya press no atosode ne we se yiri ye hudi eno honorable kan say menya abanyuma ntimi nyere obetima nyim bi kitikiti bi aye edisi kabaire edi kabaire ebro batobu ha so ni adwuma ye ni wote ho ontu ana mo bia ye wo ko ebere betima fa so etu ana mo because emeti we ye nyame adwuma esan ye me adwuma because ye adwuma kitikiti bi ha bere me so that ye sa fish bi me ye anima ebere me ye farm we go kofuo me ye aburufuo so that but and obi awie invest because on go ekuya kura so baye ba kuya ye sika umba enti ma stress maguro no yempe bibi fa ye san yempe nsa no duma benyede afa ye konsam foforo mu a ye kodom ahenkuro manmu asase paso na timamufo a wo ho na wonom eye wo mo adwuma contractor fo na ekasai sa daworo ma o doma akwan doma enwuma hodo a ebinum nya bie yeye na yempuntuo no yemma wo mo binye na wo mo nso enko wanim na pani a one tua wo mo ano na wakasa yewura William Nto yebotaye ene se yebeye adwuma papa na afei yede ku no so ebeboaboa yen ho emse no ne botaye anye yen yedie bebre ananso se ye tiku na yede aba abesisi abema adwuma na mum se ye ne bebenya nkita ho papa yebeye adwuma eho te adwuma asisi ni adwuma ye kama na ama bahu se yeso ye adwuma papa de aboa doma man ana enu achi no so yede adesre ato doma man anim ne titro ye na nanom a betwa asase se bekire ya asase na ye koso yebre nti kabeya abene assembly no enkamom na kabe my plot na betima ayi kwan ama ye sede be ma yadwuma no ye no akoso yie na afenso na yesre assembly no se yakaye ho abom se adansifuo ye beba be nan so na se contract bi free enkran ebedru do mamamu a yenso ye betima anya akwanya na yetumi anya saa adwuma no bi aye sede be ya sika sem no so ebeka do mamamu ye ya ho ne se youth no empe adwuma no sua eno elder William Kwajonto nene na ate ye na ewie ye no anso ho timamufu a wo mo ne wo mo ne di dwuma ayefre wo mo members ne wo mo ye die nso wo mo kirekire niema ikono say sisi niema sisa efa dwuma sem no ye di school sem a emo bibre awie school san titifie asan be de ama busua ye kan se ya hwe amankola na nsua dwuma ene de kro no ne sem bibre eba ama na wudi awda no pie pe obeba no abu ani patakola kuta dwuma enye den a awofo na nsan mo no ho ka bi niema ekoso no ana no eden so ni ajepa ni na se me tema me ko school na me botai na se me ko school awie akotena office na ma ye dwuma but me wie anche na me father wie na menya akwan wura technical school no kwasem ne se me wie adwuma no wa aboa me ankasa na nyame afa me soso ama amanfo ne ba bi ada enya asem ketwa enti mesere awofo no akura bi osunya adwuma awofo no nti eni hwa akura no o ko school dia no hia sika awofo no timi maneska yes bibiri se awofo no ye hwe nkwa na o ko school no ne ye hwe nkwa no so a o mo esua adwuma no in fact manage bibiri se sa koi abaso in fact time amete se mesinfo at association we no money eje kese because eduba bia sabi enta emu adwumayefo bebre enkanka wona akọ school no se sheba bia with respect ema won kese we dey ala construction and training center ni de ye bi pepepe enadoma wo maka won ho abomu a wonom eye enti eda William Nto ne dom na wote se wo mo kirekire enepa ewo mu no wonua we nyina nkamfu ano de efe na nika na so nyame ani ene se onso de wo ye kakra eba no wo kwa akọ hwenyisia ne nyanka ade kye bro nya boso me de to so do no ba ko sompa ese akunafo medidi wo mo maji wo mo package titiri ni okura ne card ene nti wonso fa kakra beka ye ho
na ne won kura card kura ntimi nya bibi emfa nkofie ya seketo bia nswanti bayfo timi wi akram no 0598 559 802 de kura wo bia wotimi pushi to so emeyeye na etoso nso a Terawan Media anase Blessed Foster enebeba enyaba no hu se ye genew atom na how bia nso eni echire me ka kire wo se sesie ya no gusue se wo fa Ghana ha nyina kasafidie ni kasafoni ahodo na edoso papa nanso emmakomako du nwotwepe eneba wiase amansan nyina ene Ghana ha National Media Commission ene wonum ehwe radio TV ne ehu dwumadie no eye nhwehwemu no wom hu se ye du nwotwe na Sompa TV ye ka ho Sompa FM ye ginam sanse ye dwuma fi ne nkeka bia ni ho na apese otie bi na unya abraba bia nam Sompa ni ho a digital audio broadcast no mansanka bi o wa haba mu ba kun bi wo ho torch wom obetimi de atie Sompa e wo ba bia se yesi epo wo ho na yensi ye ebi nso ho timi do ball kamu.com ba bia nam bia utimi tie Sompa emeyeye ene nti ka ho na wonso ma wonsanka bi na eja enomomwa e wo dwumadi a wudie nyina mu onua unya kwan na betu a Express Group for ene de ubetuo sa wo konsra hwe wo kwa kosua de ana wo koye adwuma apesika ba begu botom no ene ye kan ho na Canada, US ni Australia, New Zealand nyina akwanya da ho ye bo ma wanya won krata ye fini nkekan bia ene ho enti wo hwen e wo sunyane Server House watakura de circle won sabe kan yen sa na enkran ena afi kuma se asafo labor runabout ho e ho nso obenya yen so where's Herbal Clinic nie na wase awie menkamfo ma won ma fibroid won so wo waye mre wo mpam enemu yade ekum wo wo de ne kidney problem ye do koto dialysis so a kan ho na ntem ko so where's Herbal Clinic na wo momfa bibiduro mapa enkan na eja ahotomra ohim school junction hwa barakese kwan so ena abenya yen 0243 282 629 unya frɛ na ya joso nso a ɛyɛ nkomopa ɛne ɛno ɛbɛbɔ sɛ daakye ntimi ntwɛn a ɛne ntem tumirika na fa ahokodan cloud internet na wo mo na ɛbɛma bibia timi akɔkama de ama wo na wo mo speed no nso ɛkɔ ntem wo de download a kama pa wifi ɛne CCTV camera bibia yɛyɛ ho adwuma saa brosa na kuma Rural Bank wom no emu an ye nso ye 0244601933 ofre na ya je so ya dwene wo ho I Care Herbal Clinic no no ayaresa fie ne ho hwehwen e wajusu zongo junction ya de bi e chew so no ye waduro ye de maw ama hoto e de aba 0260196219 fa homa wei na Tabita Herbal Clinic ahoma no ya de pa de wo de ben ho a wo mo gi ato agu ne ya mo ayaresa so for lie ye ne alignment no e na edi nhwe ni mu nkran so medina ho e na behu yen entem kan yen ho na wo mo e na kuta ye mu a ye de dumienu kasebo Sompa premotobre de no e de somwo kuku averinka yando wonne kuku yi okuku ne saa na ya Grace nom wo mo de nhire na guso na fe yewura sante ebo a Benedict watete na apamdada ejapia kameden ho benso masom na mato e de apete systematic press any papa toast na MCR ho wo mo de ekoye de oboma bomberet no eye akua boacho asempetia woni adanse papa bi wo mo daroma ye de wasi na de aka no eye Sompa nkomo eye bola die waguo no eno na Sompa die waguo no eno na utwa Sompa Sompanie enyumunie Sompanie kasie bonie Sompanie osompapanie Sompanie radio nie yaba Sompa Koshiwe wa obehunu no pejansa leje 3 points manenko good travel and tour company ben na waga na ha o ka no kra no agin hudi enti ewiase o ma bia wade wo koso no otumi betena TV ne video so